So I'm doing this recap because of some of us want a childhood memories. This is one of the most scariest movies we ever watched growing up. Let's recap the movie Kyeiwaa. At the beginning of this movie, Kyeiwaa see Ojai no kuno ntimi ni kuno ntina biem. Kyeiwaa na ne kuno ene Mr. Maoli. I bet I didn't know say Kyeiwaa was part of this movie. Hey, kofo abo bro. Aduma, Elias. Meet me no ntina dem. Oh, Ade. No one flew one. There be home for no me. Elias. Kyeiwaa free feel Pedro abontia na Mr. Maoli sabe shia no apre no moda form sana ni na ye dae na Kyeiwaa cheche dae ni mu nyina che ne kuno Mr. Maoli na Mr. Maoli say oh, unforget it's just a dream. Dae na mentiasi. Enye boni enkosi hwi dae nkwana. Wesu. So the next day they went to farm. Omo ye adwuma na Kyeiwaa ni me santan wa yire besi wo. What Daniel Walker see hey editing the ayebio Jima Christia bre or konum nsu akogina home kakra na Kyeiwaa car no. Hey Aden Mira Hey enzi owo na eka nipa sa no like inti hey Ghana movie angasa won ya kwenim hey ayebio to di ntete musa na ne kunu be so no mu na de ne kakran no de ne koduru fie a de ne tena ase ye ko Pedro abaye so ama na ye ba ya wawuko. Mr. Maoli so na ne maame ne Kyeiwaa na Kyeiwaa so ne maame ne Mama Jane maame we so a good rough Kyeiwaa eja aba we kire no baba baako ebusafo ehia ye hu ne yemfa ba ne ma no se yemfa Mama Jane no se yemfa ma Kyeiwaa enye ezo apre adenti na we se akwala no okotena Kyeiwaa je adenti mo fa me nana na maame be ka me ho na me nso me nya mienu se ne ono ne bada so to mo so ya mienu ti later on kra Mr. Maoli a free village wo akokro ma ko pa adwuma bia ye no de akra no ebre Kyeiwaa se Kyeiwaa enhwe ne so Kyeiwaa ene abefo ko meeting a akoware akra no e wo sunsun mu hey mami fast forward abaye nyini kama na wekosi abrobe if you know abrobe you know and abrobe so se ne ni gine ho opeso ware no afi oni abrobe te ha na Kyeiwaa se hey oni ne fa ha hey Kyeiwaa so ntiase e ma akora na enware abrobe because wa no osunsun mu oye bia so anye yi abrobe eware beye den akora na efe no beye den ene abrobe wawie ya omokoye no a omokotena se awarefo no Kyeiwaa ne na beyifo so ko meeting ekofa plans wo beye den wo so mpese omo ye ne bibi we si embo ne dam we si enye ne sei echire kura na omo so mbeyi na wode se ne beya ontime nwo ti Kyeiwaa so na beyifo mienu so omo yi eye beye den awode emra. And I was really surprised when I saw Achrebuwa. I was like, hey, Charlie, legends, oh, hey. And I'm quite yi awade no. Afi abrobe ne yira tena omo wo, ma ye pia omo wo. And abrobe Danfo B.A ne baby say, one ne yire no enko, na mbetimi enyaba. Na beye den kwa don fa na adwema no, ba later wote ase, no mkonfo bi a okom nso ta no. Na Kyeiwaa sma na beye fo mienu ne so mkoyi beye den awade no. Osan esmo omo so mfa awade no, enkoma ensuo ya. Yan nana oba ahema Kyeiwaa na de awudie isuma ye say yen famre na fasie ma no when am sometimes me dwene asofo mu deliver nkofo ho no sometimes nka kanipa na oye no nko ade anka asofo no betima ne kweku but sometimes ndo oye no or the problem na sa akomo bi foforo hey if I see hu chabrobe ne yere koye na konfo no si obeboa omo nti nsuo ta no esimu pam ekọ eye nsuo ya wo se okwaje awode na ba na okoye na nya asem ketua Oka no waka. I don't have it. I don't have any room with me. Excuse me. Tano so onfa wodi ene manu so ya so onte ase awodi ene wo ho kan kra na fa mami me se dia ni mi ho o fa dia bremi wan kan kra na ye wade o mo fa hwe bremi nan so ya ija tano ho ayira na tano so e command ahoma na odi tu nso nani na ahoma no so ko so nso ya kon ansa o ja awodi ene mu dia man so tano hey tano no more than rough. I'm sorry. Please, here is the room.
I'm sorry. Fast forward omo ti krom wa na be ye den ne kunu abrobe e de ntafo mienu aba krom wo Kyeiwaa ho omo a minane waje nkure na so ni mu no adwombone ahye ne trimu ma saa na adwono Kyeiwaa ne na be fo ne saa call meeting ade on ti ase abrobe ne yire ne nana no etimi awo ntafo on ti ase because osma ese munkoyi na wode na ade mo nkoyi awode na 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 village one so sa wode ntafo ba wa echiwade sa wo ntafo na ye oba ne oba fine wo ntafo na ye bema ne bema fine ba sa wo ntafo na ye oba ne bema echiwade wo krom wo na Kyeiwaa kure ya fa chire no mana na so tie na mpemfo ba fie ho ebe kansem se nkora no sa wo manfa mo mfiri wa ade acha no pa o ma be fa mo ekuku mo agache wuni mama mre kuro se ya mfa ntafo mo kuro wo bo musunu Kyeiwaa so nya hwe nso no a na ese chire wo nti saa de ni si ye ne na kwan abeda nkora no mienu ho nti ya na dwono mo call meeting na before call meeting no mo ku nkora mienu no aw se na be ye se bia krom obosom no na ebia ne buafu na wo ku nkora no nso ni nyina na Kyeiwaa hye chire bi awerehwa no mo su nkora ya na ekodae abrobe na ne yere esa akobe bi mo firi baaye ti abrobe ati nso tano ano chenam na nso tano yi ne ho adi kire no ye mo hye no no nka chen se e ma ne mbo hu no nya ne hwe na enama oba ba chi no so chi a onfa nkofie one ne yere enko wenam no mbe se nyaba foforo enso mini asuo tano a mo be sade wo mi ho 16 years later omanyaba omawo maba nanyi kama na omatama krei esade na ba krom ho so omo be gro ne bra because e ho no free na Kyeiwaa kro ya hu omo ogege omo so inso na komam adwemfia hye ne mu ma onyame adom ye ma o wa man wo ba fefefe ya nani anadwo no musa ko meeting o Kyeiwaa so opeso ku akora we so chese on pese ne nana no benya ba kora wa asase we so nanso esansa akora no na ye nsuo ta no ba nsuo ta no na de akora ne che ne maame ne papa ntin na no aye den ebe ye den pa se Kyeiwaa betimi ku akora no me pesa me de ne ba na akora no so wo fire esuo ta no tibi fa ne ba esuo ta no so de se mu ne ngo de emre so ese wo se omogro akora ne bra no na Kyeiwaa ede nsuo ta no echiwade bi eka akora no se esuo ta no nko na akora ne fi nko ade a esuo ta no chiare kokko no ji akora no sunsum no koda ne akora no sunsum odwan e chiro o sinka mo me enti akora ewu amoma de dan wode ma chese musu na enti omoti wo musu akora no na nsuo ta no ekoye na akora no sunsum na ya dan no odwan no okoye no koda ne back na ofa akora no de ne baaye na ode ne so no ebewura ne body ne mu back na afia akora pie ya saman be hwe obi adwane afia omu so ye nipa no ye hwe Kyeiwaa ye hu Kyeiwaa sana adwo no nso ta no ahwe Kyeiwaa ema de achi no se hwe ema kromwofo ko pie no so ema o kan nanu asem chale ye de besi ya Kyeiwaa de munim se wa esi pa 12 so se pa 13 wa hwe na se wa we feel se obehwe bi ma go to YouTube Kyeiwaa is there go and watch